Hello, lovely people. Welcome back to the channel. This is Mr. Piementa. I hope you are doing very well. Yes, once again, I'm very happy to see you here on the channel as getting ourselves educated. In today's video making, we are on our way to the National Youth Authority, Tarkwa Nsuaem Municipality sector. The National Youth Authority is under the Ministry of Youth and Sports. Yes, as you hear the name, to support the youth and empower them with entrepreneurial skills for them to work without being dependent on others. So the program is scheduled to happen today on the 22nd of March 2023 at the forecourt of the Tarkwa Nsuaem Municipal Block Annex. Yes, that is where the program is really about to unfold there. And the theme for today's or this year's program is entitled Skills Towards Employability and Productivity. Yes, skills towards employability and productivity. Here are those invited dignitaries. For example, we have the Municipal Chief Executive for Tarkwa Nsuaem Municipality, Honorable Benjamin Kessie, was present at the program. And we had some members from the Deaf Association, the Tarkwa branch, also were invited to this program. We have the MP, the Member of Parliament for Tarkwa Nsuaem Municipality, Honorable George Mirekuduka. In fact, he was not present. He had a representative who represented him on this program. We also had the Paramount Queen Mother of Wasafiase Traditional Council, Nana Abina Konajwa II, yes, was also present at the program. We also had Honorable Pius Enam Hajide from Accra, who happens to be the Chief Executive Officer of National Youth Authority. Yes, he graced this occasion with his presence. The welcome address was delivered by Honorable Benjamin Kessie, the Municipal Chief Executive for Tarkwa Nsuaem Municipality. And in his delivery, he touched on what the government is doing and has in the pipeline to do for the youth of this country. Please, let's listen to what the Honorable Member has to say. The Ninchia, the Brewina no pay, one year Henowa. The science begin at the Member of Parliament, Honorable Yogudu Kananemu, which are winning us one no pay. A seminal or yet tia. Yena, a sem crona yeka, a juma. Na a juma so, ono ane de wala aye. Anti abai ahwehwem na wahu se o se adwuma no yankasa yama ye ho adwuma anti o se yetete yemabunu na ye wie so a akade a wode be ye adwuma no ye de ma won na wetum na wa ye adwuma wa bra won da no bi won through application letter ma wanya opini no ho na wankasa atuma na ye wadwuma ono nti na ye hia ha na before Honorable Pius one the National Youth Authority bedru ha no obedi adase say bebre na okoso wo sa sector yimu ofa no skill training anti medical mabo Honorable Mirekudu Kanabaso wo enema bisa ono so oye wabra se adepam for wopon won na wo frena okwa na akwachewo machines hairdressers okwa na akwachewo ebesiafo a obo won bosian kakra se won fantre wodwom ni nyina ka ho na adwuma aban oye na ode aso Tarkwa Nsuaem man na Ghana nyina. The science of my boy, young development partners, Anglo Gold Ashanti, Idua Premine,
Go First Ghana Limited, Tarkwa Mine, GMC na wa okeka wo nyina. Ye nyina ye di adanse se saa adwumakuo yi so wo so ye de ye bi, de aban ye bi na wo de bo aban na nkote ntumiyɛ enti aya na Go First fo so wa frɛ na de ye bɛyɛ wa ha yi na wo so wa bɛyɛ bi. Enti sɛ assembly people living with disability also the American with him says not embre tumbre ye frɛ won na ye hia aban ada roma wasika wasi yemfam mboa no mfam wo ban no aban atum in terms of percentage this kind of ba ye no won hia na ye bisa won dia wa wo pɛ na yemfa nye obi ba or per fridge or per machine na wode wo fufuo obi pɛ de wode dua buro wodi madak ye say ono so odru ho a ye ne pepepe nti enyama bebre na okoso na de ye pese ye hu a ye nya hu yi ne mfaso a ade yi saa nyama bi sei odeba na wama waye ahotoso na nkuranhye ode amobinum so eye na ye nsaka nyama na ye nyina na ye de ye adwuma ma mfaso baso ma oye nkuranhye ma won a wode breba bo aye no so no wode biba nti misre ene de ya wode bayi Honorable Pius misre na makase se won saka manfa nkosi dem manfa nko decorate wo dem manfa nsi ho na enye ne se meba ne na tarete a na mede apam fa ye adwuma na di ye adwuma na mfaso baso a na obi di bi beka ho a na nipako no owo nkranhye owo ahotoso se ade na ode ba no ode ba e de be ye adwuma ma mfaso abaso enti se na ye hia ha bigina municipal assembly na namu me ma wonyina abakese enkanka ne the Honorable CEO for National Youth Authority. Honorable, you are welcome to Tarkwa Nsuaem. You are welcome, and we are grateful that you have chosen to come in person. Others would have delegated, but you have come in person, and we cannot take this for granted. Nana hima wa also na menhyira wo. Onche bia na yehia wo colleague for ho on similar program, and we are happy you always avail yourself in times like this. And seeing crying say, let us not give up on some. If you determine to do what you do it. Mama obi my child mampo because we adwuma da ben na ebenya ska ma yem fa chire ha ya na fast no ngeni nyina na owie won yie and you bear with me onye won a wo fa chire ho wo fast no ngeni nyina na owie won yie na se eto bo ase na epe a otim boni fra bibi sustainability de wa fa chire ho no wakonya no oye one time edidi preko but what dey no say esom na ye ne a oye da oye won set adwuma so you will ayaba na ye wani sum say ye nsa be som wo ha bia so no ye de be ye adwuma ye de asom ye man na Nyankopon. You are welcome. Thank you once again. Also called to the lectern was a representative from the office of the Member of Parliament for Tarkwa Nsuaem Municipality, Honorable George Mrekuduka, and he had a message from the Honorable Member. This is what he had to say. Program ya oriente yina yati nasomoka aban nejuma odi Honorable nasam ye titi osi yemfa ndase kese yensa no mfa manani nua oye obra Pius the program otida nala wetu nase waba oba beke na we program otida de me na yi ni no ejuma sam wo Ghana ha oyetem ni na no so ye oye COVID-19 issues a oba boyfriend ni na aka ho na wama issues waba bandam enti aban no onda do onti na oda hye ye nua ye wura Pius mo won echi de won hwe na woma amanfo a wo pede wo su adwuma awon so wo hu kwana obaforo wo su adwuma enti na ono oye ya na ye MP so de me yinim no ne common
Nana Abena Kunajua II, the paramount queen mother of Wasafiase Traditional Council, also had a word for the youth and all those who are working under their trainees as apprentices to be humble and be patient as they learn a trade or a skill from their trainees. Please let's listen to what our Honorable Queen Mother had to say on this. Ɔyɛ m'anigye bebree dɛ nnɛ da yi wɔaba ma yɛbɛhyia mu wɔ ha. Na ɔyɛ a adze bi wɔ hɔ ne sɛ ɛdze wo sika na ɛdze yɛe a ɔsom bo. Na ampa wo sika na ɛdze yɛe a ɛto no egyegye mu. Sɛ ɛdze wo sika na ɛdze kɔsua edwuma no a ɛbɛhu bɔ ɔsom. Ɔnam dɛ obi yii ne sika ne kotokum sika de kɔsua edwuma nti ɛpɛ ɛbɛkɔ ɛpɛ ɛnkɔ. Daabi. Yɛsrɛ hɔn. Ɔyɛ me dɛ paa dɛ mbesiafo wɔwɔ mu wɔdɔɔso. Mbesiafo no wɔwɔ mu no, dɛ ɛdɔm bɛbenefit efi edwuma no a wɔrekɔsua no ho because besia kor ɛbɛwɔ na mbabaayewa dzi n'ekyir nti wɔn nso wɔbɛbenefit. Na mɛsrɛ hɔn wɔmmɔ mmɔdzen wɔkɔ a dza wɔn madam bɛka akyerɛ wɔn dɛ wɔnyɛ no wɔnyɛ. Ɔsɛ mɛnkɔ, ɔsɛ mɛduru, mɛndi, ɔsɛ maame, daabi, yɛmpɛ ndam. Yɛmpɛ ma madam bɛka dɛ wɔnyɛ na obiara ayɛ na woetumi edwuma sua ɔnda fam o. Ɛyɛ wɔn bi sɛ office fo no mpo sometimes ebinom kɔkɔsua edwuma wɔ aber a wɔabɔ wɔn degree ewie. Sɛ mfaso nnyim a nkyɛ wɔnkɔ nkɔsua. Nti mesrɛ hɔn wɔmbrɛ wɔn ho ase na wɔntumi nsua edwuma no. Ɔtɔ da ebien nso, dɛ yɛn papa wɔ ha. Dza mpɛ dɛ ɔtse nye dɛ yɛbɛhia Municipal Youth Coordinator no na wakɔ villages no na ɔne hɔn akakasa. Sɛ me feel dɛ sɛ ɔba Nungo na ɔne Sudu so a nkyɛ mines fund issue wei nkyɛ wamba. Nti mɛsrɛ hɔn sɛ wɔbɛnya pika bi ama Mr. Tena ɔde aba hɛn ekurasewa no ɔne hɔn abɛkasa from time to time a nti ɔbɔboa. That's it. Well, last to be called on the lectern was Honorable Pius Enam Hajide. Yes, he happens to be the Chief Executive Officer of the National Youth Authority. Yes, he came all the way from Accra to grace the occasion, and he was given the opportunity to deliver a speech to the youth of Tarkwa and the nation at large. In his delivery, he touched on what the government is doing to support the youth of the country, to help them to be skilled and empower them with their entrepreneurial skills available. Please let's listen to what he had to say on that. Enijisem kɛseɛ ɛde ma yɛn a yɛyɛ adwuma ɛwɔ National Youth Authority. Sɛ ɛnɛ ɛda yi Nyame adom nti abrewa ayi poma Afrika mu a yɛba bɛyɛ saa adwuma kɛseɛ yi ɛwɔ Tarkwa ɛnɛ. Na yɛn ɔmampanyin anam sini ɛka sɛ yɛn nanahema ɛyɛ ɛbɛbu no na me sɛ mene ne ɛyɛ adwene papaapa. Nkyɛn pii ɛna na mewɔ Tarkwa ha ana yɛdi adwuma sɛ yɛbɛma mbɛbu no ɛne a voice in the governance and decision making process. Sɛ mbɛbu no so no mpanyinfo no ɛɛka na yɛn nso yɛka bi. Cause yɛn kasa yɛtiri ho a anhwɛ yi a na yɛyɛ yɛn ɛtiribɔne. Nti yɛyɛ nea yɛfrɛ no the Tarkwa Youth Parliament. Sɛ bɛbu no sɛ yɛmpɛ sɛ yɛde ɛkwanbɔne so akɔka yɛasɛm na yɛakɔsɛe agyapadeɛ yɛsi yɛyɛ ayɛkyerɛ na basabasa ne hooyɛ aba
yɛmpɛ sɛ yɛfrɛ radio so na atɛmdidie ne adapatwa a yɛti ana yɛbinom yɛakoma no yɛmpɛ ne sɛnti no National Youth Authority ɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛma mmabunu no opportunity na yɛnhyia sɛ bibi ɛha obi anaasɛ bibi wɔ obi akoma so a ɔpɛ sɛ ɔnka na anka yɛama no akwanya ɔka yɛtumi tintim egu krataa so ɔmampanyinam si ne wɔ ha yɛbɛtumi ɛde abɛto n'anim mpo yɛbɛtumi afrɛ no na ɔno so aba ɔno so agye ato mu sɛ mmerɛ no duro na mmabunu no ɛfrɛ no a ɔbɛkɔ yɛmmarahyɛ badwani ɔno so agye ato mu saa yɛbaayɛ sɛ yɛbaa bɛ pausa platform no ne adwumadie no ho ntoma no na yɛn nyinaa yɛ maame ɔbantampa yɛn nana hima ankasa ɛna na ɔte n'adwam ɛna adwuma no kɔ so ɛnɛ so mi baayɛ a yɛsan si yɛba bɛdi mmabunu no ho adwuma a nana hima ankasa ɛsan ɛbaayɛ wei kyerɛ sɛ yɛwɔ mpanyin ɛwɔ yɛman mu Tarkwa asase so wasafiase asase so ha na wɔn no mmabunu ɛkan kɔ no ɛda wɔn akoma so papaapa a nana abena konadwa ɔtɔ so mmienu ɛna ɛdi wɔn anim nana ɛda wase Ghana mmabunu ɛda wase papaapa nti nhyehyɛeɛ bebree ɛna mpanyin de gu akwan mu a ɛyi ɔhaw a ɛwɔ mmabunu so no ɛfiri yɛ so mebi atwa mu ansa na yɛnum bi yɛbɛtumi akɔ sukuu no agye sɛ abusua asase bi yɛatwa bi na yɛatɔn yɛkasa ne saa sika no allowance no yɛsan de aba a ɛma ɛbɛbunu a wɔn wɔ sukuu mu sua deɛ no wɔn ho ahare wɔn kakra ɛnuanom mɛtumi atoa so akaakaaka mmerɛ nni hɔ ntire mpanyin abisa yɛn sɛ nti anyanya biara nhyehyɛeɛ bɛn ɛna yɛwɔ ɛde ma ɛbɛbunu a wɔn so ɔpɛpa no ɛwɔ wɔn mu sɛ wɔn bɛsua nsammerɛ adwuma wɔn bɛyɛ wɔn ankasa adwuma ɔmampanyin ɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ bɛbunu bi a wɔyɛ krado sɛ ɔno ankasa ɛbɛyɛ ɔno ankasa n'adwuma no aban no ɛbɛsɔ n'asene sɛ sika a ohia sɛ ɔde bɛhyɛ n'adwuma mu na n'adwuma no atra akɔ n'anim na ɔtumi fa nipa mpo ɛwɔ adwuma mu no yɛnim sɛ bɛbunu bɛkɔ bank akɔbɔ bosua no yɛsi fa collateral bra asase papers car paper ɛdan paper bɛbunu bɛkɔ akɔnya saa paper nkrata no ɛwɔ he yɛni car yɛni efie yɛni asase nti aban no ayɛ kama yes me say ya monsiri wom yes also mene ko yes okay nti yadamase nana hairdresser fo no baako bɛka ho yes and youth association and by the moon imagine your beneficiaries and I name Namada or BPS Namasha boss now or money masha or say you can't say you want a Busiana the Busiani lady aboyadura a young emphasis. So all right, lovely people, thank you for watching this video. If you find this video to be helpful, educative, whatsoever benefits that this video gives to you, please consider subscribing if you have not done so already. The name is Mr. Pieminsa and this is Apodels Multimedia. Please see you once again here on the channel as we learn more. See you. Bye-bye.